you can't do man, just say a Jumabia keke. Jumabia keke. Aye. Eti Paul can say be Ephesians 4 verse 4 verse number 28. Ephesians chapter 4 verse number 28. Verse number 28. What do they say? We for in you are the bill. Name omo de mfa ne nsanye adwuma pa. Na wanya bibia wode bema de odi hia. Amen. Amen. Eti adwuma na ehia kane. Nemom esese wode nsaye adwuma papa. Adwuma papa. Ye wo adwuma bebre na owi ase. Ye wo adwuma ni bi wo ho a uwura mu a na wo ya twon ho afiri onyankopɔn enhyehyɛ ho. Anase yentimi kan adwuma papa ho. Sanse wo ye obi a wo do ho awura ko ken tom ana wi tom anase wadwuma wo ye no se wa mo apo a connection ipamcho anya adwuma papa. Enti ansanse be ma obetimi aware no fa wonsa ye adwuma papa. Ansana de keka ho nyina aba. Se wonya adwuma papa ni ewie a edan hia unya dan a ese unya mpasim akonya ne de wo pesa otobia na wo nchen na de hia ye empa na afi TV nso ho hia yie na be ma so esese unya ntade bi a eye kama san se o de nti American sa no ye mema ni bi ho no mo a ne ntade o wo nyina ye crazy jeans so ho entade basa wasi oba no fanse oba no ade atum esese ukofie kwache abusua so hu ukọ wonse wonum na ubekọ wonse manim na ontade basa dabi yemfa nko yasi yemfa ntade bia yeden enti se wonya obag krokro bi a ubenya ntade bi a yeden anida ho anase dimu a ubetimi dia yeden akọ wonse num fie anase epia ko baabi na wontimi mfa ntade bia se ukọ wase ni makọ bia nti adwuma pa ne hia na de kan ho nyina so aba medase amen mo edase pa Paul kasa asedan kera dedin da amen ahoboa be na be ma de kwa wade eno de yusua mahu pa na ahoboa no edepende oba na wokọ wale no ahoboa no abe ma ne ye no yes depende oba no e pa cho chire mai de nti ameka saa ne se na sofo ba se me nko ameka saa se ka wase na sofo ba France de nti ameka saa ne se won se yema ameka woka TV saa ne yema ni nyina ehia pa ye papa nso ka se adwuma ehia pa ena menua be ma nso ka ono nso gina adwuma ne ntade ba oba bi oho a so ati ase ena me papa na o wa kire Mr Fireman oba bi oho a na ni je fire no ho but ono abekọ akobra ya adwuma tie niye ena oba bi oho nso a ti oba na abekọ akobra ya adwuma no yes opa nya sika ya adwuma nwumre no wantimi amfaya na omfa ho ne o TV ne wo mpa na watoto no enye hwe ma no tabi okay ena oba bi nso oho nso a wonya TV sani aname papa ka obetimi ahwe kunkum bag ama ade ate se one city mpo ono abekọ anya one city adidi a edam TV niema na ewo ho no nani gye ne ho se bema no asiesie ne dem me pa cha otie ne ye ena na me papa nso ka asem bi so se crazy jeans no ese wonya ntade oba bi wo ho a wo hye ntade ye simple a wompe ope bema crazy ni nika ni yo boy wo ye gidi ni pa wabo asuo nanso entade bi wo ho a ni kunu sha wo pe but dressing bi wo ni kunu ya wo mpe enti me hu ni se ejina wo ba ne so se one psyche wo ba na ehunu de wo ba ne pa wo hu ni se wonya niema wei ansa na wakọ awale nso oba na fam de na utosini wo baabi oba na fam na utosini asemo ya asema ya me dese omo awale na eyi ano experience a ya famu no enu bi ni yenso ye de ye kan oba bi wo ho a wo ne se menya adwuma na me dem nya kura na ni beje me ho enso wo mpe ne saa ena oba bi wo so a obenya saa ne ma ni nyina wo pa ya adwuma na aso ye despite
Who was scabbed beresu and you no send your name papa can went to me and you was said ya on pe. Etimi won say wo no oba na itu awale mu anamo a anase mu di nkoma be ma de wadwuma ne de eye first se ne amenye akinye nanso de hia pa ne se psyche oba no ehunu se de otie psyche oba na so ba bia ne nisu different angle ode ba obi ope be mo dress obenya nko ne kunu nam na odress ono abeya adwuma ahwe no ana obu ho nso so a be ma ne beya adwuma na obeye ne ho fie kura na obekọ beba na obedi a oni problem. Eti no psyche oba no psyche oba na wo de wadwuma de pe na emom no psyche oba no na hunu de opɛ more because wo wura ma wo ntimi wi ase de anka ase wo wura ma eye abetimi agya but we no enti wo ye adwuma no but psyche oba no opɛ TV ma no wo ni di nkomo be hu se on de ni TV de on fa ni agro peni TV wo pa pempa penkonwa siesie demo TV nka ho abenya problem. Amen. Amen. Madasi fakoma so penire ye ba ho fabra ha okay onyame na de order. Amen. De mo kan me fam de ayese mo yira wasem na obusa no abi tie de mo kan ye ayese wabo ahon awi a o kwa wale abi me say wasem obusa ye ne se ahoboa be na ese be ma ye tio ansa nya sa na aka eno an obi ayi no nko an de na efa bi no anya sa say on ba kofo but on say obi e be yi no me say busa kwachi ni bi obi be kan asem bia na enye de eke o de to nche to say say ade mo kan no mo mani pani nyina ehuru se ye nyankwa awale no eya ahoboa ho asem e na ye ka enti ahoboa no na mo me yenhwe na mo no say oba ne de ye nyankwa ho kora enti hwe wasem ni yi so dabi enti obi pagya na edane amani hu say eno na me bisa no say e de mic na ma obi a na ma say si question ni so biem say question me bisa ne say ahoboa ben na be ma de kwa wade de ma me ka obi a me ma ne bia me bisa uja mani panika obi so be ba be ka bi no obi so be kwa can different another obi na yira asem no me da say so ma me pa cho nyame ma yente ase da amen e pa cho ye ka se aware a anase se be ma wo ko ware a de di kan de e wo se adwuma oni adwuma wo ntimi nkoye na fie ni ti nyina nso so ene be ma no mebusem kan se mebusem etire ya aduonu nan mebusem eti aduonu nan 24 nchichemu ya aduasa no nchemu aduasa 30 Proverbs 24 verse 30 o say misan obema kwadwofo afu ene onipa oni tire ebo beturo ho na hwe ni nyina afu nsanso no na ahyehyewa akatani na eho abo fasu abubu agu ena mehweye na medwene ho yie mi hunu yi na mefa mu nyansa enna kakra nkoto kakra ensa amapono mada kakra eno na wuhia beba se odwudwafo ene wa ho kire se echem kurani. Amen. Me pacho Bible mu se yakase bema yakase nipa hwan nipa bema na Yesu na asuafo no namono Farisifo no kobusa Yesu se ada na Yohane asuafo no de omudi muada na wo asuafo no de omuni muada o ka kiro mo se ayefro kunu no te ase de ehia se omubede abuada emra e be fa ayefro kunu na kono ena omubede abuada eke se bibia na ejina mo mema no so oba de oba na se nyame boa no obeya adwuma fine o de boa wo be ma no na ni tiri pa de ni titiri pa de e wo be ma no se woni adwuma ontimi nkowale se wo adwuma nko na se adwuma no eso a se kwa woni hwe ya na se ne ya wo so be wale na ya wo ko adwuma de opa bia obetima toto entimi de mi gina osenka mebusa mutire aduonu nan chichemo aduasa no be ma de woto wa ni kwa se wo ya akwadworo o se utimi so leke kan ho na utu anamo. Amen. Yada sof mami ase bacho wakoma asenet kasa wi a pabre ajadwon obi a won kasa bi na mpese o kasa ono wakasa bibiri nti mpese obi kasa bi na yasa akono me bacho nyame me ente ase da. Amen. Question say ahoboa be na bema wonam fam yere kwa wade me bacho me so madwe nkyere kakra ne say ye wo general tin bi wo hono ma e wo se be ma bia wo kwa ware a unya se edan TV ya maami kan no kre
me ba ufie na be ma me na obetu ana mo TV ni ho no ma de na me fanyi gemani e wo se me nya fridge nsusu si wo a me di betwa nsu agu me bo ate ase enti e wo ne ma bi wo ho no ma e general be ma wuni bia wo nso awale amen amen me da se fabre ajajon wia na wia obekase why what can be Kristo ma ente ase da amen da unyame ase question is say ahomboa bɛn honam fam na ɛsɛ sɛ bɛrima ɛde kɔ awadeɛ yo ye nuanom atete o madwe mebre ne nyina yɛ nokore na me so me de ne sɛ etwa sɛ bɛrima so wo so ho hwɛ o mɛma yem sɛ wo so wo yɛ bɛrima a wobɛtimi ne wo ba ada sɛ wo won so ho hwɛ a ana woni saa de ne bia wo kɔ ware wo ba no a asomdue bia ne wo bɛbɛ mu awade mbɛsɛ agu so ho no because eno edidi timan wa ware mu edidi timan wa ware mu pa ena no betima ka say be 90% and 99 because me am gina me ko be busumi num say me hwe ade fe me yire no o kasa me ho ana ye basa ma o ka tem say o pe ayi mo fa papa phone ma na me nyiso sam number na me fresh of sam ana say papa na odi asem ko na nim so o nya asem pa aka ono se de me ye no ofio bet nam se asem pa o ka sa wo de ko na o nya asem pa aka o be chew so hunu afi me ban ko me de ne to me ho no na o kasa akra no ofro because abusumi num no a me ko no ho na an ko ka ma na ti ase o eti be ma so so we se me ye be ma betim no oba da tanya sare a na be ma nyanya adwuma de a wo kwa wa de sesai TV ni ne me nyina no on hwe sifie mu a faka tum onye wabama o house boy ene nada etimi so madwene no mo medase fama kene koma papa ya aha mfifi ya fama men no nkasa won nkan bi Pacho asadan kenyan kopo dinda amen sade be ma bia se o ko aware a sade me ma medical kaa no se wonu hunu se wo adwumaye ene ne botaye pa se be ma uhunu because adwuma ni mu na ubeyi sika ama oba na se wo de bo akonhoma ana mebra panyin so ka asemi se wo test hunu se bibia ye okay o test obema ehunu se bibia ye okay pacho say oh me nka se wo na oba ekoda o but se hunu se 4 o'clock na ade no sore oh pacho to aso enti saa ne man to be hye no nso afi wonya adwuma no a wa hunu se obi bia gyina so no obi nkase ko ne kosi dan se wutimi han edan ana se mufie wo dan a ubenya first of all se wonya mattress double one yi bi atum before ebedu bra bi no obenya bia wakonya ba ko bi na o boabo ho ko kakra afei saa wonya mattress no na wenya saa akonya ba ko bi simu no ensan na ubehunu se afei de mekeka eko ni nyina mu no wadwuma na oye na woye wadwuma se saa ne mewe unibi na enka wo ho na se unya ebia 15 million ana 20 million na okototo TV ko boda ho na okoto mattress ene mpa ko se den na se uni adwuma ya wonso aware but who say o adwuma ye ansa na wapushi amen medase okay ise no answers ni nyina no ye nya dodo no a point ni nyina ko gyina se ye mienu de di ka pa e adwuma ye se wo be ha dai wo beto TV wo beto akonya wo beto mpa wo beto fridge hwan saa ne ma beto to nyina no se wo ni adwuma emma ntina de di ka pa e se wo benya adwuma nti obia momoden se brantie no be di ka pa adwuma e adwuma no na be provide saa ne ma nyina de amaw ama wahoboa yesu ya ho asem no etima wie peye na odi ewurem na saa question ye mu no eye mienu saa question ye bisa na eye mienu e se ye hunu first one se obia wo kwa wade a pa adwuma ye na adwuma obeye na ma wanya wonam fam de ma de akọ de eto so mienu no eye beba oba de so
deɛ ɛtɔ so mmienu anaa question ɛtɔ so mmienu ɛne sɛ sisi a no yɛkɛn no yɛka adwuma yɛka awadeɛ a ɛyɛ kristo mu awadeɛ ho asɛm yɛn nyinaa yɛyɛ kristofoɔ nsɔre bebree na wɔ wiase yɛgyidi mu na mfa sɛ yɛsua ho adeɛ yɛnka obi deɛ na yɛgyidi mu no yɛwɔ nipa ne bebree wɔ hɔ nso a honkonko no timi ka kyɛ ɔmo sɛ bi a ɔmo nyɛ nyame adwuma pabekyɛ ma obi a montie ma asɛm ne yo enti deɛ ɔno bi a nyame ɛde n'adwuma hyɛ ne nsa sɛ ɔnyɛ a wonni honam fam adwuma no saa nipa no ɔno na namontuo no sɛ ne teɛ ɔnwade anaa bi sɛ ɔno sɛ nyame sɛ wɔnyɛ n'adwuma so ɔho nti ɔni honam fam biribiara a ɛde income ɛbrɛ no but sɛ answers ne nyinaa kɔgyina sɛ gye nipa no yɛ adwuma nti saafoɔ no a ɔmo no bi a nyame abɔ ɔmo atena ase wɔ ne fie a da bia ɔmo yɛ nyame adwuma no kwa bɛn na saafoɔ no bɛfa so a ɔmo so bɛtumi awura awadeɛ no question foforɔ a bɛsɛ yɛwie ha na afei yɛba ɛmaa no deɛ no a na wobisa no so nti te ho na yɛnkɔɛ no nyame meɛ nte aseɛ daa amen rans mehu ne sɛ asɛm no aka no mu dɔ paa na ɛtaa si na menim gyidifoɔ adwumayɛfoɔ bebree nso a sɛnea woka no nyame so ɔmo nyɛ n'adwuma nanso ɔmo ware a mehu ne sɛ ɛyɛ ɛmaa no bebree nso etimi ɛyɛ adwuma nso ɛsɔpɔɔto ɔmo etimi mehu ne sɛ nyame na ahyɛw sɛ yɛ n'adwuma na emom no ɛna ɔnso ahoboa so sɛ anaasɛ sɛnea Paul kaeɛ no ɔnko a wontimi ntena na ɔnko a wontimi nnanti wopɛ sɛ ɔware a mehu ne sɛ fato nyame na anim bɔ mpaeɛ because wo deɛ nka apɛ sɛ ɔkɔyɛ w'adwuma sɛnea yɛrekan nyinaa ansa na wawale ɛna ɔno nyame no ahyɛw sɛ mɛnyɛ saa adwuma no na emom yɛ mema adwuma ɛna berɛ nso aduru nso sɛ ɛyɛ sɛ wowale a mehu ne sɛ fa kɔ mpaebom na ɔno nyame na nso bɛyi ɔbaa bi wɔ hɔ a wɔni dwetire na emom no ɔyɛ brɛfoɔ a wopɛ kakra bi ɛde hyɛ ase a nyame na bɛhyira so ama no ɛde ahwɛ wo eti mehu ne sɛ nyame na ɔka kyerɛ sɛ because mekɔyɛ m'adwuma ase menyae deɛ a na mepɛ sɛ meware a mesrɛ wo ma me ɔbaa ɔno nso ɛbɛte m'asɛm ase ɛnyɛ o ɔno ɔbɛtena me ho na mebɔ ne dwetire kakra bi ɔbɛtumi nso aboa de asɔpɔɔto fie nti wei deɛ mehu ne sɛ ɛyɛ wo ne wo nyame na nso ntɛm asɛm amen mo bɛda me nua no ase paa sɛ obi yɛ nyame dwuma a ɔyɛ adwuma ɛyɛ adwuma na ɔyɛ ɛfiri sɛ asɔfo koraa ne nyame tumi yi wɔn sɛ wode ɛnyɛ adwuma obi wɔyɛ adwuma a wɔde ba abɛhwɛ wo nti wɔyɛ adwuma a wɔn nso so wɔyɛ nti ɛyɛ adwuma na ɔyɛ mo bɛda ase agya Paul nso fa kɔma ɔyɛ adwuma mpamkyɛw sɛ question no mu da wo paa yɛbɛsi ehunu sɛ wo sɛ agyampakyɛ o ɔn sɛ yɛyi baako na no na obiara ka adwuma ɛno nti na ɛma mebisa sɛ nti basa deɛ ɔno nyame ahyɛ no sɛ ɔnyɛ n'adwuma no saa nipa no so no yɛbɛyɛ no dɛ nti agya Paul amiehu sɛ nyame adwuma no so no ɛno nso yɛ adwuma adwuma paa agya mkasa mewura meda wase mete ho kakra yɛ ama mark no kɔ fɔ ma wada yɛtie nie sɛ wokɔyɛ koben hɔ a pani hyɛda ɔyɛ adeɛ mete ne so anam asɔre wate abadwafoɔ bɛɛ nipa bɛɛ 6 ɛwɔ asɛm a mu kan ya enti sɛ duru awaleɛ so a ɛnyɛ sɛ wobaa a wɔsɛm awale sɛ yɛwɔ gyidie mu nti gyidie mu anam ne yɛtu ne sɛsi a yɛnkɔ wiase nti yɛfolo gyidi mmra no enti woyɛ wadwen sɛ ɔbɛwale a pani no gye asɛm no adiifoɔ wɔ hɔ na yɛapɔn no wafrɛ wɔ mo na ɔde asɛm no ato ɔm anim ebia nipa sum asi sei nti yɛnyɛ ne dɛn wenkɔ mo nti ngum nkɔbɔ ho mpaeɛ ɛyɛ a ne obi a bɛnya bia ɔmfa mmra ɛno no yɛnya ho mmra bia bɛɛ na ɔtwe mmiɛnsa ɛkɔ bosome ansa na pani na time prove sɛ ebia asɛm na abɛka kyerɛ yɛ no sei nɛte agya question no mame nkyerɛ mu ma na woka bɛsi so good ebere no nti na ma meka no saa no yɛ berɛ no ɛtia ankyɛ bia de bɛsi sɛ
sɛ ɛba saa no a ɛma biribiara yɛ fast enti sɛ woyɛ diifo a odiifo no kɔkɔsra wobɛhu sɛ woyɛ diifo wasɛdeɛ nie wawaleɛ nie tobo tam sei nɛteɛ meka sɛ wodiifo asɛm na wokan no so nyame adwuma yɛ adwuma papapaa ɛne nti sɛ kwan wom sɛ ɔsɛ wale a odiifo no tumi ka kyerɛ sɛ yɛdɛn kɔwale ɔma ɔbaa no so yɛ awɛ sɛ wowura ne ɔtie nie ne ɔyɛ nie ne ɔtie nie nti wowale no a ɛnyɛ yie enti saa nneɛma no deɛ yɛ papa ɔyɛ adeɛ wɔ ho paa nti ne ɛtie biara no sɛ wodeɛ wɔ mu a woyɛ odiifo a kwan nyɛ ba sɛ wɔsɛ wale a ɔbɛma wayɛ dɛn akɔwale sɛ kwan nya so ni mu a ɔbɛka kyerɛ sɛ twe wo ho because mahu sɛ ahaban bi ne ahaban bi nka bi wɔ kora a wokɔ wale no yi na ɛde asɛm bɛba bɛma n'asɔfodie ne ne diifo nnwuma no aba fam ɛno no ɔma akwan ma wonyɛ dɛn nkɔnkɔ wale no medase bɔ nsɛm kɛseɛ paa ma yɛ papa no ɔno nso akyerɛ ne deɛ asedanka nyamedin daa amen wede Mr. Ramford obetim kakra on sɛ woka asɛm no wo sɛ obi a nyankopɔn ɛse ɔnkɔyɛ n'adwuma on sɛ word no wo sɛ adwuma ɛkyerɛ sɛ nyame adwuma no a ɔkɔyɛ no so ɛyɛ adwuma a ɔkɔ akɔyɛ na sɛ awurade ɛna ɛse nipa no ɔnkɔyɛ n'adwuma a fɛ meka asɛm kakra sɛ wode kɔ ada church ni bia obi n'adwuma a ɔkɔsua ne sɛ ɔkɔ bible school na yɛde na bɛto asɔre ano na bosom yɛtua ne ka bɛbakyɛ ni wɔ saa because as ɔno no n'adwuma a ɔyɛ eti yɛma ne quarters tena hɔ na wasɔfo asafo no ma ne yɛtua ne ka but yɛm adwuma na wɔyɛ no ɛso wɔgye pay enti sɛ onyankopɔn de fa odiifoɔ so sɛ saa nipa wei ma ɔnkɔyɛ honam adwuma na ɔnyɛ n'adwuma deɛ a saa nyankopɔn no nso no ɔwɔ kwan a ɔbɛfa so ama nipa no aware na n'asom adwo no yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a ɔsomafoɔ Paul kan wɔn asɛm Tesalonika 3 sɛ ebinom wɔ hɔ a ɔnam basabasa a ɔnyɛ adwuma saa nkurɔfoɔ de wɔn apɛ ana wɔn de by force sɛ wɔn nyɛ adwuma ana yɛwɔ deɛ efiri nyankopɔn hu mu sɛ wei de sei saa nipa no deɛ wopɛ o awurade ɛwɔ kwan ɛbɛhwɛ no amen amen emuayɛ no ɛyɛ tiawa ɛno ara na wɔn yi ano no hɔ na mepɛ sɛ yɛkyerɛ mu ti sɛ nyame na se yɛ n'adwuma saa nyankopɔn no a ɔka kyerɛ wo sɛ yɛ n'adwuma nkoten no onim kwae a ɔbɛfa so ɔbɛda yi ɔbɛhwɛ sɛ nipa korɔ nti mmuayɛ na mepa no maa mekasa na pamekyɛw panyin dwɔn te ase no ɔma yɛte aseɛ sɛ obiara woyɛ nipa no ɛyɛ sɛ woyɛ adwuma so ɔno no ɔyɛ panyin nyame adwuma na no wɔyɛ no ɛso sɛ no wɔyɛ adwuma bata ho sɛ yɛ ahonam afa mu no wo nkyenkyɛ ɔnaasɛ da biara womfo w'ani ntu obi so ebi adwuma no ne nyankopɔn bɛfa so ɔyɛ de obɛhyira wo nti mpɛ sɛ kɔhyene baako ni na mpɛ sɛ mesɛ bisa sɛ nti nyame kasa yɛ n'adwuma a wotumi kasa nipa wɔ deɛ ɛnyɛ honam adwuma biara nka ho anaa mbakyɛ wo kɔhyene no saa hyaseɛ bi mese mepaakyɛ o panyin dwɔn te ase no ɔno apirikyi ɛma yɛte ase sɛ nipa biara sɛ ɔyɛ sɔfo ɔyɛ di o ɛyɛ sɛ ɔyɛ adwuma ɛka onyame dwuma no numu na bia nyame bɛfa so ɔyɛ de obɛhyira wo kɔhyene di kan no ɛna deɛ asɛm wo kekan ɛno nyɛ kɔhyene deɛ odi kan kan nyɛ kɔhyene mema sɛ bisa no anya sɛ musa ɛwa ka asɛm mu musa asɛm saa deɛ odi kan na wo ka kyerɛ panyin dwɔn enum asɛm a mete na mepɛ sɛ mesɛ bisa sɛ asɛ na wo bisa asɛm seesei no nyame timi yi obi sɛ di sɔfo na sɛ yɛ madwuma nyɛ adwuma bi anka ho anaa saa na pɛ sɛ wo bisa mesɛ bisa meda ase pama akene ma me nua no sɛ yɛka no sɛdeɛ bible kyerɛ ne deɛ a me deɛ wohwɛ Levi abusua no a na ɔmo nhyehyɛeɛ ma Lewi asɔfo no ɛna ɔmo nhyehyɛeɛ ma Lewi asafo no deɛ sɛ asɔfo no yɛde ma asafo no ɛne deɛ sɛ sɔfo no nso yɛde boa asafo no na menim sɛ mete twerɛ no ase deɛ a deɛ mehu no ha no ɛne twerɛ no mente aseɛ yie yes ɛno nti sɛ wobɛka sɛ obi enyan n'adwuma so onye na nyankopɔn sɛ mo onye adwuma bia na onye m'adwuma a mehwɛ mo nhyehyɛ mu no twerɛ ne dia ɛne madwene ne nkɔ nipa no bɛnya problem mo medase fabre so sab na onkle ho no man ne onkue no Penny John ɔka asa mpa nanso ɔno na okɔ school honhom ma ne jai school pa cho tie ne yo na okɔ school honhom no ka sɛ wonya school na ɔbɛyɛ ne kɛseɛ
Ada na one for so uncle. Now we jai school no. So if you say home no and a man in jai school, Ninu a friend of Kudia or Ninu a penny. On the penny Thomas Yana drink that. Say John Wusunko school, I will say home say Unya school. No, my dear pa. Penny John, no, my dear pa. Enti Ujai school no. I know the man better penny Thomas in chess, any sanity there. Brana me no better. And on any new anitina ya could say, a daddy any cassia. Any anocre, why ye Juma Nanso. I shall see any na or namunino. A man for an ebuan and cacra. So na me who ni pepi or wha ya catch it on say. Home no born kaye say, wo ya mejuman kwa said ye do can. Na se be musa e asode na enipa ne demu no so asode na enipa ne demu no ene ba asomfo wasafo no mu no ene ese tena se hunu se nipa we ne ho asem se na aba nti ekwa be ne be fa so a ye be boa yetimi tena se saa se de mi so kire kan no a nipa no betima ye nyamdwuma no wo bra ne ho nkire no eno nyina gyina mpanimfo nhihye a ye be ye e de aboa se nipa no so ena saafo no nso so omo ka so mba ye hunamu adwuma said the penny John canoa, almost problem. We share ya na Judiegu. We share ya na Judiegu. We share ya na Judiegu. Enti e basa ubekasa se ni pan e bia o mpedwuma. Nanso adwuma no nyamedwuma na yeso wo ye no. Ama na ni kɔ hunamu de no nko aso. So ho. Wani kɔ hunamu de no nko aso a na hu mu sade no na tosini. Enti se e basa enipa sumasi ma onye adwuma na amumo onye nyankopon adwuma nko a asɔde na odam no ɛyɛ mo nhyehyɛ ɛsɛ mubehu kwa mbefa so a mo bɛbo anipa no amo ayi nyame adwuma no ɛwɔ bra ne ho nkyere no saa na tie ɛdase enti sesei no yɛhunu ahoboa a bɛma sesɛ yɛde kɔ awade yɛba mmaa no so sɛ obi ɔba bacho ono nso ahoboa bi wo ho a sese ono nso ye na ode akwawade ana na etesa ahoboa ne bi yesen mabawa wa ha na mutie mrantie na mu fa musua ha nti mabawa no so amwade ye no muso muntie mabawa ne de no de sese ababawa bia ahoboa sese wo ye ansa na wotimi akowura awadiem eso ne yadu nti wapeja ansa na nyame enti asieda. You say Adisiana no Barons for the camp say a man Mokwa warrior a day on Mobile or some Wabe and I'm bisa madi and I'm see you do madies. May the other person make kafa and memadi and only say as an masaba badinus. We a bear man up so called warrior. Also who is your bana open and answer open in the warren or no so ye juma. And my bed in non quite now so that chance muti. So we are not so ye juma. Obi anim de besi daachi. Enti adwuma ekura no. Enfo wani enko akoto so. Hu se oba na opese oni tu anamo no so no. Okura bibia eno so diskabre no. Mu nyina eboma ebetimi edi makosi ba bi wo mabrabo ni. FCC asem ka se mbesi fia. Efie na amusi no. Enye wo nko awusika na edisi. Ye nyina yesika na edisi. Ye wi a be nyina ye ne ye madea. Adwuma kora ne bebia ye nyina na ebie. Eti se ye hwe gidima mpanifo bebre bibia omo ne omoyere me amadamfo paaka one ne ma me ne papa omo company omo bie omo din dada so jona beat omo na e bibia be ma no ko antimi nye oba no ko antimi nye eti se be ma wo kwa awade a onso pe oba ono so ye adwuma nti ma no de no wayi ano baako ha eti oba se onso nya adwuma pa adwuma wo so wo ye oye se de be ma ne ba obusan se wo ye adwuma ben a mesume busa so ye adwuma ben nyame eti ase da amen mo amen they say mabawa no nso mo de no de rika ne se pa adwuma ye aha obabia pa adwuma ye mo nyame ma enti ase da amen me pa cho ababa wade ebi mu ko school
ɛna edi bi mu nso ayɛ dɛ ato adwuma mu na madwenkyerɛ ne sɛ ɔbaa deɛ wo deɛ ne sɛ deɛ wo ma anama wo maame de wo nam so de wo tuo no yɛde ho sɛ school na ɔde wo kɔ a yɛde ho ne kɔ adwuma na ɔde watum a yɛde ho ne yɛ dɛ esua adwuma no ɛna ɛmfa wani ɛmfa ntu tirim sɛ me bɛware na ma bɛrima na yɛ dɛ ahwɛ me because sɛ nneɛma asesa nneɛma nte sɛ first no na yɛde ho ne sua efiadeyɛ yeah number 2 no aka no yeah efiadeyɛ adwuma yɛde ho paa yeah adwuma no efiadeyɛ ne bi ne sɛ efiadeyɛ ne sɛ ɛwɔ sɛ ohun kɔ ɛfa so ru nkukuom ɛwɔ sɛ ohun kɔ ɛfa so di awɔhoɔ ɛwɔ sɛ ohun kɔ ɛfa so siesie dɛm ɛfa so tompa nneɛma sie ɛwɔ sɛ ohun kɔ ɛfa so si nneɛma bɛrima shirt kɔ ɛwɔ kɔ ɛfa so yɛ dɛ yɛsi no ɛwɔ sɛ osua nneɛma toɔ ohun kɔ ɛfa so yɛ dɛ ɛto nneɛma nkura gyegyeɛ kura no ɛwɔ sɛ ɔbaa yɛ dɛ ohun saa nneɛma wɔ nyinaa ansa na obetu anoma ayɛ dɛ akɔ aware na wakɔ na deɛ hia titiri pa yɛ mpaebɔ because mmarima ne bebree no ɔmo kare wɔn ani so ɛna ɔbaa baa bɛpɛw ebi kwan na ɛnya wɔn fe no ɛna ɔbaa nso ɔbaa aware a ɛnya wɔn fe akɔ wura mu no mmedi deɛ menim no sɛ bɛrima ne ba ho kora wɔn mpene da because ɛnya wɔn fe no deɛ wokan yɛ yawade awie no yawade awie enti do ɛwɔ hɔ saa enti wɔn mpɛ sɛ wɔkɔ akɔto no nti bɔmpa yeye na onyankopɔn nyi wɔn fe na nyɛ dɛ ɛmmerɛw na bɛrima ne nneɛma tantan nyinaa ɛba a watumi ayɛ dɛ ɛgyina no amen amen yɛnya mmienu deɛ di ka yɛ adwuma deɛ ɛtɔ so mmienu waka efie asiesie sɛ wohuru fie asiesie ɛna wakyerɛkyerɛ mu nyame me ante aseɛ daa amen so madwe kakra me kyerɛ ne sɛ bible ka so ɔyere pa yɛ yie asa na obɛyɛ wɔ yere pa no wobɛwura wale mu ɛsɛ ɔyɛ ɔba a wosuro nyame na wo ahobraseɛ obuo ne anidie ma nipa nyamesuro ahobraseɛ obuo ɛna anidie saa na wo saa yɛ ɔba a wonim aduane noa hɔ yɛ point papa aduane noa wonim aduane noa ɔbɛ mra na kan sɛ ɔbɛ bu ɔna aka kyɛn sɛ kɔm de me a ɔsɛ maame na wɔkya na betie no wawie o na ɔpɛ kyɛnse akoto bi ama ɛsɛ ɔyɛ ɔba a wonim aduane noa na hu sɛ de esiesie fie na sɛ ɔba ebewura wo da mu na ama nneɛma afa da mu nyinaa sitire woyɛ ɔba ɛsɛ ohu nneɛma no bɔbo a wotimi siesie fie na wotimi hwɛ ɔma yie nka yɛhwɛ mu paa nka ma de nka adwuma kɛseɛ no ɛne fie adwuma na ɛsɛ nnɛ na nneɛma ada ne ɛma maa nso yɛyɛ pie kɔ di paa na nka ma de nka yɛasɛdeɛ paa yɛ fie adwuma nti ɔbaa de ansa na abɛwura wale mu ɛsɛ ohu aduane noa na yɛ ɔbaa wotimi gye ahɔhoɔ wote w'anim ma nipa na bu adeɛ amen amen mo da so maame ase amen abɔkisɛ maame apagya ne nsa wie no man ne yi ano mo wan sa no wakasa bi na bodre onyame ma yɛ nte aseɛ da amen enokra sempa na ɔmo ka no na de edi kan pa nso ne sɛ abaya sɛ ohun apra pa abaya bi ha wɔn pa apra o wɔn pa apra bɛrima ware ukɔtena fie na wɔn pra da bia bɛma ukura hadan foforo enti sɛ ohun apra na ahuru nkuku mu hohoro adwaye twitwie sɛ bi mpra dwasa toilet so twitwie adwaye twitwi sɛ ɔbɛpepa fam ɛdɛm na pepa valandam ne nyina kan ware no ho na ɔba nso sɛ wonya kyɛnse sɛ wonya wo kyɛnse wonya wo ntoma kakra ɛnyɛ sɛ kɔhyehyɛ ntade ntenti abra a wawale ɛsɛ wonya kyɛnse wonya nneɛma bi a ɛbɛboa wo aware no mu amen amen medase ɔno nso aka ne deɛ amen antino kasa ne dana sepa asɛm a ɔka yi ɛma no bi mama ɔmu kumu ha da bebree ɛwɔ saa asɛm wɔ nti ɔmu kumu ha da bebree ɔba bi wɔ hɔ a okunu akɔ ha da efie no nye okunu ne sie obi na asie no ɔno abɛha bi wobaeɛ no mmara da fie hɔ sɛ ɛbere se yɛ sɛ wopra na akɔtwitwi adwaeɛ na atwitwi ɔde sɛ toilet soso ne ade ɔno ɔsɔre a no wayi n'ani ɔmpra ɔntwitwi ya nkɔtwitwi ha so ɔho nti sɛ efie wura bi ahu sɛ woyɛ ɔbaa na ate saa
na wafa na adwen sɛ ɔbɛyɛ dɛ obetu ofifi o ɛna ɔmɛma ni bi wɔ nso a ɔmo ntumi nka ɔmo yere mu asɛm mɛma ni bi yɛ mɔbɔ paa o ntumi nka ne yere asɛm dabi wonu yere na tifie mo ha adai wo yere mpra wo yere ntwitwi onka bibia kyerɛ no na ahwɛ no wo ha ne fi wa baka kyerɛ sɛ me ma aboso me gye me dai na wo akɔpɛ bosia sa da kɔ ha adai so te asɛnti awade no ɛfa kɛseɛ no agyina maa so awade fa kɛseɛ no a yes agyina maa so sɛ awade mu paa ɔba hu na sɛde a awade nyɛ den ɔba hu na sɛde a awade mu a bɛma yɛ deɛ kakra bi o nti bɛma bi a ɔnti mu akɔhoma bi a ɔyɛ nipa bɔnefoɔ ɔnkura adwen me na meka kyerɛ wo ɔnkura adwen papa ɔnkura adwen papa baako because wohwɛ sɛdeɛ mmaa no si blɛ ɛmaa blɛ o wo ne ɔbaa akɔda wode ti asɛm nie wo ne ɔbaa akɔda ama ɔbaa no anyinsɛe akɔda no ada ɔbaa no yɛ mbosome nko wode hɛ ha wɔ ɔbaa no fam ɛda a wɔbɛka no damane a ɔfam ɔkɔwo akɔda no bɛwie a ɛduru anadwo a ɔhaw bɛbɛba biaa na ɔbaa no fɛsi na wada na akɔhoma ɛsɛ ɔbaa so ti ma wo pɛ sɛ ɔgyere ɛso nipa bɔnefoɔ wonyɛ correct nti sɛ ɔbaa no yɛ n'asɛdeɛ nyinaa yɛyɛ asɛdeɛ kakraa bi ɛna ne kora maa no aba na ɔmo saa aboa yɛ deɛ meka nyina ɔbɛyɛ no nyinaa ɛnso so akɔhoma no koraa nyɛ ɔde bi sɔ so asɛm ba na esika asɛm otimi sa aboa na na wo de akra wontimi nye nti awade no oba bia yetrel ni bia no oba de so oye de bo awade bia oye nti wo ba ma wo de akra bia sɛ wo ye no so e ma asɛm sa ama ho ana ne ye ka sɛ December sɛ obi nya nyame adwuma nkwa ya na nsɛm bebre wa na esere nsɛm de bia esere me na me ka kyerɛ so te ase sɛ last bi ne abranti bi hia wo sɛ December ba sɛ wo nya nyame adwuma nkwa na safo ye mpaabɔ na wo twepɛ me mpaabɔ baako pɛ na safo ne ye mpaabɔ na wo twe ne wie a onko ba bia o ɔte wo saa kɔpem sɛ na wo twe ne bɛ saa so na ana ka sɛ wura wo bɛbele papa nti wenti na wo sɛ December ba sɛ ye nyame adwuma sɛ mo ye mpaabɔ benada wo ye mpaabɔ benada wie a gise benada biem ɛne wo bɛbele so enti adi sam no aya na eba no ewo nyina so so te ase aha enti bomodin ase wodi nyina so no ebeye adwuma so wodi nyina so no ye adwuma Nyankopɔn no na enim kɔ do befa so a obehwe wo nti nye obi a na ese wotena ka se yesi menye nyame adwuma na oba wasafo mu empaabo wie a onko ba bia bi na ate wo eno enye de nyame kan bia aha nti ema no yesere mo ya ade pa ti de mo ye no mo de mo nyina mo na mo nye ena maba na mo ba no so munsu ade ye ne maba bebre ni mo ade ye bia fo wo mo bebre nkwa nye bebre meba maba wa munsu ade ye aha maba no so ho eso hu na ade ye unum nkwa ye abomu unum ampesie bo so te ase aduane bi abema ka so bedi bia no utimi ye ma no de to so mienu unim ne amasi me ware ye mensi ne amada mento ade da mense mpada so te ase me de me mpra bi da ne nyina me yire na ye ono a first na obi eni me nche no si a me nwira no ono asa aye dai ato asa ato ma me kama ntime so ma sade kakra se me ye ewo me masemu se me mahwe ne makɔhoma so me ye no correct so te ase yes asem ye no yes so te ase nti wo ba wo de na wo de ba no hese esipisita obebo kwa wo de nyane a ne ma akatakura wonyi ade oju nso mu ne sidam anopa no ese so odware no onwale na ntuma sin atwa ne mu no odi twam ko edipa ne ba we nti emaba wa no so amoba mu nsu ade ye sɛ de be ya ukunu
oni di abonti bebre no ba be di fie na asomdua ba nti awade no ema dodo no ekura mo nyamedwuma akura ye se wanyi oba osuro nyame no obeboa wo a untimi nye because gidi adwuma no honam fam no sikanim na won oye this wanyi oba osuro nyame ya bia ono beboa wo adwuma se mu support wa da bia wani begu ase nti ema no maba wa na mware ye nye se wo tese ye se awade ana wo kobi wo asede bebre a wo ba ba ye no awade ye na se ana na we mu kan se enna no mo kan no enna no susun kan na so ntini ya wari Kristo mu yes ntini ya wari Kristo mu Kristo nye wi ase mu ni be ma woni oba na bebrebe sa wo de bia fufu wo yesa honkonkon ni mu nti mu kan hye mlante na adwumu se wo ba wale oba wo be nanna enka ho dabi se adwuma nyamedwuma ye wo de check it so this ye de empire de bia wujinam this ye de empire de bia wujinam homeda asa betwem baby wo kura akosiara ye sa he de akwempa bo nti awade no ebia wo baby esie ba ni kwase ye de hye ma na adwumu se ase na enna no gidi ni ba wo pa ne na pem do be ya no be nya wo nanti na ono ade a wo so wo nya no be yo Sada manyina mo kan kwa se na ko pedro bi nom na anu oba ne da wa ka kire o ensiaga nti ni nyina kakra je se ye koye nim nti ema no mabawa no suade ye na ye mema no so no awade no be kwa pepani bi wa wade pen na futu bi obi a wanya dai onfa be ma awade a emoro yire emoro yire da ena nyina wo yire no mun kasentia no so ti ase ena emfa no yire asem nkotutu bi anim no yire asem wo yesa awade ntimi nyina da asem bi abebe ya no yire nso mo problem na mo de akotu bi anim kakra bi a be ma no de abetu ye na wo yesa wo ni mu nyansa ene yesa me ka kire wo ni mu nyansa asem ba ene wo yire no a mo solve mo problem so ti ase ene ma wade agina na 1 2 na wade bedo na me dey say na me dey do wade beto mu ne de ho we kura the problem che wo de nti ye ko wade a ye nsua se asem ba ye nea be solve ye problem onyame enti ase da amen da say before enti mabawa no say mo so ya mo hunu mo asede nti ababawa bia hwe say number 1 obe hunu fie sie eni fie adeyo eno na mpanifo na ba ma bi hunu nyina ba ko no nti de utomu sin no na osua ye na ama wayi mu a nti nyame boa wo na uwura wade ni mu a wankuhia ohaw ne ama ne bia Kristo me enti ase da amen mabawa no ko bi kan bia mabawa no obi bi obeka na pamcho nyame ma enti ase da amen mepacho kakra me so meka so ne se mesre se ye nuanom mabawa na omo beba aware no omo hu asiesie yi omo ni pedua no ho asiesie pedua no ho asiesie nya se wa sha atade nko a oba bi wo kora wonim se emre bi duru se mebu mensa e wo se mekwa me ye niam bi ansa na me de sapon na nsem na nato me ho wonim sa niam na nyina nti mesre se sa efie niam a ye oba wasede se obesiesie wo hu yie na be ma ne ba wo nchen a wanya wo ho anko no niam wiasefo no eje ekristofo bebre kunumu ne sa niam no omunim omo ho asiesie yie ye wo ba bi wo ho a obitimi ka se nanim pa be ma bi da ne ho enso bia na ade bi wo ho a be ma ne ba ho a onti hu gya nti mesre pa se ye be hu sa niam ni nyina yi amen mo nti mabawa no mpanifo ne mo akasa nti bia hunu didika wo ni padua na nkasa ho asiesie efie nso asiesie ni fie ade yo na ahobrase no ne we no beka na ade adwuma na bata ho se de na yima kan so fa pagya ne se so ma me ka se wi na nka waka ben vom pa mo chewo we mu aye kekan nyina ne ma ye no nti na mpanifo ne nti ese ye nti maku
Sanse we aye keka nyina nka ye ma no ye asede se ne ma ya ne nyina behia na ye tutu omofo enso ofra obi ama enti na ye sua sa de we de mesrɛ mpanimfo no se wo ma anye nto omo ho so na da bi wo ho ama nan so se bi kura ye be ye mpa bo ne ye ne ma na hia na ya start ye tutu ye ho fo a kyerɛkyerɛ ye ma ma ya no nso ene ye ma bebre ani so amen meko no maba wo nyina aka ho okay ya me nim se awalefo no ko na eye so mpacho Yami na de oda. Amen. Die nkambe kakra na ema panyira kan. We na ye kan nyina no. Ye ma panyimfo no mo so eye masede. So na gidi die santa eduru ba bi a mehwe asori ahodo na ye ya ka echi wonioma bibiri. We assemblies for you mwai. Omusi ukuada bia ema ne ye mpaabo ema ne hia ye mpaabo ukuada bia bebo be se 7:30 kura na mi twa no ma starting mpaabo no kura omo ye mpaabo no ebe 10 no omo pon omo nhemu ntesa so omo start bia 7:30 omo be bompa ye aye isa emo bia be se 10 no omo pon ana ayi kura na omo 2 hours kira 9:30 no omo pon enso girifo ma yi wowi omuni ni ma omuni adwuma ye kora enso se tampa se girifo ma be hia ye bibi unhunu bi da meti ha sei ene omo starti emai omo starti foforo no omo ba odi omo na te me boa mo musa o kakra afa ye hunu ya ne se foi so na ade ba ko a me mehu na wo girifo ma emamu esubi wo mu a enye kora ayese omuhu yi omuhu ahin tentem omuhu no so de me kire no yes nyamesom ti se nyamesom a yesu ni adanam ka kire bi se nyamesom ati se school na ye won teacher ni na o kire ade no e wa akura bia ne na dwene a edanitiri o de ba school mu enti enye nipa bia na betimi ayesofo amana yi se wa hunu nipa bia su ni se de oti a ye wa obi betimi ayade sofo betimi ahwe ne din wotinchen ye bayi wa hi tan but wo ye sofo no so hwe obi asu eni se de obi asitie se wo ye leader so hunu se de obi asitie se wo hunu na wo leader no so ye he ya de obeye bia anya den enye ye enti mesrɛ mo mumnya abotire ye pa ye ma mpanyimfo no munya abotire ye na mo nso dwumasu bi wo ho a nyame de ahye mo nsa munya hunu ye nti no ayese muni hwe eye na mo ti asori dem a but mu no de ese mo ya mo nso behu se mo ye de mo sombo ewo nyame adwuma nim se de na mpanyimfo no odi fo mo ka no ema no mo boa ye bebere but se mo start se mo ye niema bi a enya etimi ma mo kuro no mkora no ene efa honhom fam no etimi ma emema no eye mmere entimi sere mo start ma akue me hu se mo committee na mo kwa ha na mo kwa enso ahyen bi ani wa ehwe wada mu aze mo ye mako bibia na mo de abeto mpanyimfo yi so ene je se mpanyimfo boaye ye ni ade bi wo ho a ye ni yentimi meka nkere mo but ebi edurubire bi na mo hia na se mo ye meeting na mo mutum nsa frɛ ye ndi a bibia wo mu no ase ye beka ye betimi ayere aba abeka entimi sere mo munya butire yie ema no munya mama botire no so papa so na munya botire na ema yiwe muntimi ntire ni wo mu yie ema ye ye ni ye betimi aye soronko wo bibia mu adana me ga jerem se ye kan asiu ye ne ntutusu odudu ho asem ewom se gidi ba bia no ye nye but ye ni anhwe twurosem ne mahunu no ni ase de betu anamo a ebeboa yen ama afoforo nso ate ne o ma ye dai o mosua enhira bia ye benya no mo no ebetimi apagya asafo yi ama asafo na ba ye soronko ne santaze fo de de ne sei na bia emu nsem no ya kire wo mu enti se ye ni start eye bibi soronko bi na ye ma no ye different o ma ho siesie o ma ho nidie o ma start sa amre ye ehuna o di benyini na afi akoya asem ama apra ho asem ana mo kan say the same thing abayo asisu ni ohuna pra ohunu kwan ye
wahunu ho siesie wahunu nneɛma si ade bebree wɔ hɔ no ma meka sɛ menka ɛbɛyɛ ɛbrɛ tenten enti mesrɛ mo sɛ mo maa panyimfoɔ no ma mama bo kyerɛ anɔɔso a ebi koraa bi wɔ hɔ a wɔkyerɛ no yɛn ni suban bi obeyi na di na si yɛn ti o nti nam ka sɛ na reject no ne wo sɛ wagya ne kwam ɛyɛ saa ɛmmoa enti mepam kyɛw ɛmaa panyimfoɔ no monka mo mom sɛsi ɛmaa panyini ka no ɛmaa panyini na ɔkasa ayɛ no montie ne yie ɔyɛ maa panyini a mpanyimfoɔ de ɔmo nsa agu ne so ayɛ dɛn asra no ɛwɔ dan mu asɛ ɔna ɛyɛ maa panyin mo wɔ hɔ nom no obiara ho asɛm biara obehu na ɔbɛka no odi kwan sɛ ɔwɔ ho kwan sɛ ɔyɛ dɛn ɔka yehunu yɛne mpanyimfoɔ yehu biribi wɔ mo ho a ɛnya a yɛne yɛntimi nkyerɛ ɔno mɛka nkyerɛ mo ɔno ne yɛbɛfrɛ no enti adeɛ biara maa panyini bɛka no mohu sɛ ɛfiri yɛne anamotuo ɛne deɛ yɛde ahyɛ ne nsa ɛne ɔgyina so ayɛ dɛn akasa ɔkasa a montie na sɛ moantie na mobu n'anim tie a ɛnyɛ adeɛ yɛbɛtumi akɔ yɛ anim monka mo ho mmom mmaa no monka mo ho mmom biribi a moyɛ biara monka mo ho nhyɛm sɛ mo starte maakuo no na moba na ɔbɛɛ bi a woba maakuo wopɛ kaa sika aba na wokuna ma obi kora wobɛrepɔto ne ma yɛ nyɛ adeɛ yɛbɛtwe ama no mo starte sɛ mobɛyɛ a ɛmmoa biara si yɛde bɛboa mo ama moatumi ayɛ no yɛbɛboa mo ama yɛ dɛ ama moatumi ayɛ na so yɛmabaawa yi so na ɔmo nso asua na ayɛ nidiwɔ na atumi aboa yɛn the problems bebrebe a yɛfa mu ɛwɔ yɛawaleɛ mu ne adeɛ no menim sɛ ɛba ne saa nyame bɛboa yɛ dɛ ɛyi afiri mu yɛka awale sɛ mu awaleɛ wohwɛ mu paa mmarima wɔ mu 95% ɛmaa wɔ mu 5% pɛ wodifo tie deɛ meka kyerɛ sɛ deɛ ma meka no tio deɛ ma meka saa asɛm wei ne sɛ adaa hɔ sɛ meka kyerɛ deɛ tio ɛnera sɛ mene ɛnera anwummerɛ anɔpa no meyɛ sɛ mbɛkɔ adwuma nka meyɛ ayale nti metwɛ kakra enti meyere starte sɛ ɔyɛ adeɛ no ɛna meka kyerɛ sɛ ei yɛsɔre yɛ se mmaa anyɛ adwuma na mepa a mɛyɛ wobɛyɛ nkwan bɛyɛ wei bɛka banku nka aduane no nyɛ adeɛ a mɛtumi ayɛ dɛn ɛdi bie because aduane wo tena ho yɛ koraa ayɛ dɛ ɛtumi fono deɛ ma meka saa no ɛnyɛ sɛ ebi a ɛmaa no ade yɛ mu afam na meka o ɔma na ma otuo bi ɔmbɛtu biara no ɛgyina yɛ mmarima yi so ti asɛm na meka no ɔbaa hia sika a ɛsɛ wo bɛrima ɛna wama no bi yɛwɔ wɔ mu a nyame ahyira wɔ mu a ebi a ɛmaa ne fam no ɔno ɔwɔ bi apart from that no sɛ ɔbaa bɛkɔ n'anim wɔ biribiara mu a ɛsɛ wo bɛrima na ɔyɛ dɛ upia no ahyɛdeɛ paa nyame de maa no ɔka kyerɛ adam ne yere hawa ne sɛ ɔsi mɛyɛ ne sɛ so boafoɔ ayɛ dɛ ama no na sɛ bɛrima no wodeɛ na wogyina hɔ pinti o ɛna nyame sɛ ɔyɛ ne sɛ so boafoɔ ayɛ dɛ ama wo ne sɛ so boafoɔ no ɛmmoa bɛɛ na ɔde maa no mmarima mfe mpadeɛ adam busa wɔ mu sɛ wɔ mu 24 no yɛyi mu baako pɛ ɛna ɛde maa ɔbaa enti ahoɔden no ho awɔ ne hɔ enti na ɛma meka saa 95% na asɛm enti nyinasoɔ ne ne ahoɔden ne deɛ ɛwɔ yɛ mmarima ne hɔ sɛ yɛne ayere yɛn ho ɛyɛ adwuma ne yɛde pia ɛmaa no ɔma sɛdeɛ ne ɔm biribiara no sɛ ɔm bɛkɔ ɔma anim no ɛgyina yɛn so sɛ wode ma na ɔbɛyɛ ɔn deɛ mekyerɛ wode ma na ɔbɛyɛ enti yɛne no na sɛ yɛne mmarima no yɛanyere yɛn ho a ɛna ɛma wɔ mu nso yɛ dɛn ɛkɔ fam enti na ɛma meka saa 95% ne ho asɛm enti mesrɛ mo ɛmaa no moma mo abokyerɛ nyɛ dɛn ɛnɔɔso abokyerɛ wie nkonimdie ɛwɔ biribiara mu nyame ɔhyira yɛ amen yɛda ɔsɔfoɔ ase ɔsɔmfo ɔno nso ɛde ne deɛ aba nti sɛdeɛ mpanin aka no menim sɛ ɛfiri saa abere kɔ no sɔfo maame monyɛ ho adwuma na sɛdeɛ sɔfo kan no ɛsi mmoa bi wɔ hɔ a wɔmode bɛboa gyina deɛ mombɔhyɛ aseɛ so sɛ mohyɛ aseɛ no obi amma no report no ba a nipa koro a wɔamba no wɔde kwae a wɔde no bɛfa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛma no ayɛ kama mmabaa no nyina obiara bɛba bi na ɔmo abɛsua na aboa ma biribiara atumi ayɛ kama nyame ma yɛnte aseɛ daa madam nyame ma yɛnte aseɛ daa amen patwa kakra mede sɔ so ne sɛ ba abraham yɛ ate aseɛ sɛ ɔsom na pagya nipa ɛma baa no pɛ sɛ meka mo ɔmo te aseɛ sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo wale paa deɛ a ɛne mo ɔsom ho hia wɔ mo papapapapa ɔsom ma baa no ɛma maame bi nka sɛ bɛyɛ ma adeɛ ma me ansa na wayɛ deɛ wakɔ akɔyɛ sɔfo maamefoɔ bebree wɔ fie ha ɛda wobɛnya tam ketewa bi no brane fa bɛpoa wɔ mo yɛpɔ asɔre koraa na afi ɛdam ha siesie ne aha prapra nkonnwa hyehyɛ ne nyina ne mɛma no yɛ dɛn ɛde hwɛ me apra na mede me ko de wale mi o bra na nka nya me size da bi ɔkɔ sukuu aduru no kana me mɛ no
to aka so opɛ me no me kwa na me suro no but na efie otim no bra na de me kɔ ne fie hɔ ye finam so bra ene chama be prapra ofie ama but eni ma adwene mu sɛ me ne betra because me anko school anu akiri na ahofɛ sɛ kita anya me size but me kwa ya me kɔ pra fie osisi hɔ ma no no so gyina balanda so asem ɔkan ne sɛ ei na ɔba wa afɔ be ne nyankopɔn de ne bra mi so ɔho enti ana ma pra so wali mi wie ya ansa na ɔka sa asɛm na ayɛ de akyerɛ mi o apra because ɔka kyerɛ me sɛ ɔno nkɔ pɔ ɔba wɔkɔ school sometimes so na ma wo ba ko na wo we na ne papa ne magyan enti no so oba kra wo ba ko de on pe bi kra wona kwem wanya kra nya obi awie secondary school me so fam for liver but same si ko pra ne fie o se dem si kra abo na no kra ne ade no hu say yes o wale me abo no ti nyankopon hu me obo o wale me no afa me ne na ma na nkofo bu samson na wo bra we wo kɔ no ofre wa na se kwan be no ofa so a o wale onye se me ye nipa fon but se nyi owuo na be fa ne ko ya kana me gina bia nya gina bia ketewa enti wosom na ye dey epagya ni penti maba no wo mfa sa asem nto omutirim ameka ma akra no eye wosom no de wale me bayi wo mkoye mpai bo baabi na se de akra isi pra ne nsu a wo kɔ ne ade no he se de ositi os satam se ne aka se ye ngwale ma no eti satam ne se wo no nso ne mpanimfo opayira ye dey ama no so wo nto wo bo ase yambe ma ni bi to hu se de we sitie no na on check na ho ofe na ade ye no se awurade aboa no kɔbɔ ho mpai ene odi nya no enti maba no mo nsu aso eso usia so benya kunu sese ya mo so makeka mo na ato so na mo to de kunu be fan fan na aba enti yo ho ne som usuma benya kunu sese ya amen amen mo bedase amen ejanat ana asapeni kan bi asapeni kasa hallelujah awon man kasa asapeni kasa hallelujah amen peso so kakra me kan se ebra ne wo krofuru masafu mu no e ma pani ya ma mi akọ sukura no me ma me wo mo no ma me ma me ne ma mi ya wo mo kwa no e ma fa ni ma mi akọ sukura wa di nkwala ni bi pa nkwala no ta be no ya baba wa no omo ba o fi aba ta no a omo ma bubu omo bu no a wo ha no ba di oba no ba na ko tra o na ko si ni che na omo wo ma bi wo ho no mu a mai wa no ma si suo no omo di nkwala na ba ta ne ma no sa me ba hai ya ba hai mi ya de hunu ni sa obu akwa ya nituni ya so ne ba bo no bo no wasa de to nyom so ho ti be siramu ma ba wa no ya mu sia sa de no o hwa na se oba ta bi asa ne ba no bo no bo na dia no ho kire no obibi mu a na wakọ no wakọ ja kwara ne ba ko na wo so ja wo krokro no kakra kra ase de oba ta no ho be ha no ko so ka je ma me ko ane ras for my one bi aka ho ni wo mo ya me wo dija e me ko no ya baba wo ba diji e ma no bebrebe ane na ma me di fa ya ba me ko adamfo ko to ba ya bi asa me ba wo be se nan wo mo bobọ ho oba ya no be je ba ko do dina ko si na so wo hwe ne sa ji se bi akra no akom de na se wo su isa na o de na bere wo e ba ha mi hunu sa te ma ba wa no musua sa de no wo hwe no ba ta bi abana ne ma no si ni na so ne ya o ma fa no ma na menye ne kakra ma wo na me ba ya mi hu se ma ta de bi su wo no mu a obi be te ne ba kra wo mpe aba ta ni bi wo no mu a bi ba te ne ba kra wo mpe na wo kasa kasa so ho obi ba na onya yi so ba ju ba fa no ma no wonye ne hwe so no be te no wo so ko so mu kakra sa na wo so ho ha obi wa ba wo to nyom na ne ba sa si ni na so na ne ba sa agbo no bo so ho ebra bi ababa obi awo pepa bi so ba ba gi akwara no ka na wo nyuntu a wo to no wo ha wo no wo ba kra no ayi ni wo ma ne nkura me so ho wo ba na wo ye ne sa wo ma biam ba ho adi se ma ba se e fa ba mo bia eniti e bi kra di se mo ka bi o na se di se me fa me ba ma obi a di wo to nyom na ne ba bo no bo kuntan enye fe so ho ya ba nya mi mu adi se mo aka kwa no a ebi anya so dem no oka no ebi afi a wo mu ati mu ho no bi a ana bi a onipa bi abo ho ba ho posa anti no di se mo so yi a tese mfa ba mu bi a be de ya ba nya mi mu enti so a baba obi ba se fa ba ma menye na ho ha wa fa no ma no na wo so ho ha na nyumu na wo tuo se wo ye bibio na ho ha ni hu bebrebe wa ha so ho e bi a ama kwalaji obaji no na nyame afa do obi am sa ababa wai
ho brase a wo ne se de otiti kwala kura no be de bia me ba ma no ai wale kura no a bia obetimi ai de ahwa kura no de mesra mu na ma mo ka aduane no anso no na baba we wo aduane bi wo kura no ye bodin kura wo muni se na se ye de ya wada no ifo ba ji priti wa ka se ba ma di ana se yi de aduane ni fufu na indomie saa na wo ho so ho na metere ye aduane bi wo ye bodin wo dem akura no a baba bi wo dem akura aduane ko woni miti ni no so ho ana bibia ba se e be kuma akokwa kura no a e kwa no wa tuya ka wo kuma tutu ho yi bibia no e da mara da be fi enti wa ko du ba bi na ho ye kuma akokwa na enya wi a bia wo kun so ne ko do akokwa a wo ba da kunu ayama enti nyama bi won nyina mo ma ye sua free ya ma mi mu ho ya ba sa so a ba bia ne nam bia ne ho kire wa wade so ho ba ma bi won ma o pe fufuo pa so ho e bi so an kwai ba sabi o onya ade akoba sa so a awade no ani gie mam so ho da bia no no o de toka o se ne ma mi di fufuo na atete no e ma me kwai o bon kwai we no bon kwai we so ho di maba wa msram di da bi won ma akọ mo ma me enkwa we mi nim ye na o ka sa wo ye sa kwa we bia o be ni de na o ya mena yi so na ma me a che se o ma so ye kwa we ya e bia obato nam we no to nam we anam bia wo ne kwa ye di ye ma ne ye de ye do so anam bi won mo a wo de kwa enkwa bi won mo a enye de yo nam bia ne no kwa ya kwa man benefo ma me pese me kwa wi na nambe ne atoso de be na me de ye be yi ne wa kire pese ye kwa wi a boto nam we afa nso atoso de nso boto we na de we aka ho wanya won kwa na ye kama de me sira mo a am say me ba na mo aka bebrebe de mate ye no mo ma ye nsua de mfie ma me mo na wonya me so aboaye amen ajanat ebe kasa bajo. Hallelujah. Amen. Me jinamba ya yenim na makama wa mate. Na maamefo no so no ebinum ka ho bi. Mo ya abasha bone. Mpenimfo e wo makasa o. Beto obi antumi nka manim. Mo ka ho bi. Sisi a mba ya omte yi. Wo munim hwe. Ebinum. Binum me ka de afra wo mu nyina apra ya na me ma me ken apra edwaye ye betum wo fie apra ye ka me ma asem na me ma usi guso me to nyina na me hwe mo edu musumahu wom se wo ma ye din obi kura ti onim apra obesi ni kun no ma na asene tantan atwene nso ani ya moni chem so nti se mo so mo be ware de a ebeduru ho apra ebe ma ofie wura na ni age wo ho yentu edwaye twitwie e ma yentu na ngom sa no ma mienu wei ukoti a nkwan ne de wanye niye ya wonu ukun asemu wodi se mutokrom ba apra ne etwitwire ne nneoma sie ene na ha ma ya sisi a ene aduane no nti mafutu a me de be ma mo no na nia me ka de atwato wo ye ma me wa ha hyase ukuta ma ya mienu miansa wo mbe kwa aware upie ukokrom a to plate ba ko besi wo bowl no wato ba ko abesi wo ntwema wale ne nso ansana wakoye na afi wo be ye aduane na awoho aba no kura no chance a odi aduane batum kura no na ayedin ntimusumu bia momboabua mo hunsie se ne be ya ankwala ne bere no so no amokwa a ende yantiska ma ankwala so mo nkɔ ware kanen de na ɛwɔ na eduru hɔ no ma mo de no so abua ankwala no na etode bi a wo be kɔ bi awale ase a ye serve kura no chance kura ne enya bi mfa aduane ntumu munhwe eno so pa na se nkwala no mo de babua o ma monye na mo fa mbua o me da mo ase pi bonsem kese pa yada
Ajana Tenswase. Sabri dear, your time on us, Oja, Wadaroma, and the Obia so far my choir was a can okay na Yakulusu. Yameboa next week, Yaba, Betuaso, Pacho Casa. Amen. Amen. Pacho na so for penny casa Aquada. You will have a say or Jenna and assistant. Sir, when you be an easy or so, your bear solid feeding, I'm fearing you one idea. So be an embotaya or the bar has the bar. We do a while, Joe bar. Uber Corona, Daniel Sam. Dimmy, probably I will many bar, I say, Mimi bow out the jealous highlights and require me out. You are smiling out, I don't know. Yeah. Yeah, next time I'm made a demo of you. Sir, Anna, am I also Ubehuna, Oberwan, Oya, who need you, Ubehun, Debbie Ashape, come on, all anyway, that will be one. You got a barco. Ubejali Barco, or Basoliano Pano, Ubejalino. What do you mean, me away, about no 9, Ujale and Sadiasa. Agalia Barco, Baku, Ebim, yes, sir. Maybe who will be why Sabi in the Bosumia Swan and Unti Yapamona Flower, yes, O Gale wine. O Chow Moose is here, Yabaka said, or to be an assay. So, Entinu said. And also, so when you are more country, so my wali life no and now who did no Bemani who no ma or nya or do any moon on to us on now any more. Amen. Yada say Sabri Yade and ne Ofano Ebeba Nevi Yankupon Yadum na Yesu Ehu Yomoba next week. So for you now. Amen. Amen. Pamicha okasa umu so for okasa. Edamu nyina ase. Adisuane ya na de pa o. Ena nye nyina na ebetimi apirichi. Enti eba adisua ase de a obi atimi nya bi. Eka no de afa adisuane so aye futuo. Me de ande me dane afiri momo hono akonta na o kan bibi se nya nipa nyina na ese so bam enokre ene ma aba ne nye dede so obe dede di afa ni pie se wo ye dede wa so ndam ha de a ene afa ni pie enipa de wo ye de ya ye beso no mu to ye dede di a fa ni pie ana afa nso ifi ade ye no the pacho ye nyina na started class 1 ena teacher kire ya de do you understand ye nyina say yes sir na ye den so ya beguso adenti na obi twa na obi ati abra nyina so se ate ase enti mema no ne ma no nyina mu ntie ese se de wuntimi wunimi yo no usua na enso me pa mo chew e pa mo chew osofo kasa o enkwai no a mose ma no nsua ye no oba bi wo ha obesua sua ohunu ye da enti wo be ma no eho na ye wo nsohwe enkire se gya no abo still na mo ka no obesua sua ohunu ye da eho na ye wo be ma no wo nsohwe eno nkire se gya no oba bi wo na aka kire se jonso asema mo kan onko hwie ntungu won fi ukura me pa cha wo be ma no so de anajo ye nwa ubie punu no hwe ha obi ani ho a wakwatu agutwam na de mirika na de abese dem waye nwa utwa ni hwe ha obi ama no ama so wa balance fast no balance no akohwie agu smart no asaba na de abese dem ho obi ehu so efiri se oba na wo kwa ba no ye nka se ja no ebi
Tu ya wa adwene se enkese se oba ne ye. Wanye. Onya. Timi so menya. Madam fo. Uja no pe asem o ya wo no che wansa akon. Eniema no onim si a no aboa no. Ohun. Ba bia wo tosin no. Efiri se oba na me se oba bia so odin. Ene meme bi so aso odin. Ena mo ma no nso. O mi wura tade we de no ade hye enu anu de be hye enti ma de enche na de agu nsuom ade enche wom na de agu nsuom o hye enye yi o kasa kura emfa no na de agu nsuom no obefa foforo de apie se o pese o hya tare a o pe ne de a obetimi atoso de agu no ho na emom ema na ewo a nkora na do so no na omo eho ade ye no nso ya na eye brekese so ho enso be ma bi wo a onfa bra oba no bre nyina ho ommoa oba no ewo kwa bia so enti ba bia wukunu tosin no boa no ba bia wo yiri tosin no onso boa no na yenko ye nim enye se be ma be fa jonso akohwie gu nanso wa anya so onim agu ase ade akine nkwara na jonso agu ho a si ya be wura dem ho a ebe kan ubie enti wanim se oba no maame sori na pepa ha na oho be ba ha onfa ho me pa cho sori no nan awoho no mra na wo apepa wie obi ehunu so na apepa aye chiridin na to ba bi uhunu ntimago no a jonso afo no jonso afo no ese oba no yifiri ho onyi mfiri ho a sansuo fagum nyese animgu ase eni bi ebekan atade no a ori hye da bi e hawo no ebi kura atade no hwe atade no a se de ne neck no asi aye apa bemba bi wo trankim ni ade still di apa no a fa kotugu baabi ope no ohunu a osi wuhuni on hye biem ohuni ope kura ahye no ope no ohunu a on hye biem edi ade bi wo ana se unya kowura mu wie a aya wo nsohwe fi wa op experience ade betena ho no op experience ade betena ho ade bi wo unya wura mu wie kiridi ade no so do kwa kowura mu awie ntimi wo saye enye yie mene me yire kwatena ba bi wo hu pipe ano wo me de tiles we bi atare ho me kai ye na 16 1 2 3 4 5 6 7 8 9 16 into year 2 obi ne yere tiles 16 if you wura ne say oba ne de praye ene etwitwi so oba ye no me de sapo na ehoro ene wase wo de fam ho de fa praye ne twitwi na wall no ho a pipe ano pipe tiles 16 no ya fa sapo we nti etu no ena oba ne keka ye if you wura ne yere keka ye ena ne yere ne source be ma ne ba ya na wono so abe support ne yere no ti me kwa na me say we na yesay na me say black kai ma me o kai na e was 16 na me say we anti tie 16 ti yetu no yere ena wo be ma kura oba ne de praye ye no na wo de twitwiri wombo no waso odi o de bia me ka wontie o efie wura ne be twe ne kon no na wo twi so simbie no wontu echiridi saa no akoye wo hinti dua wo ye ho hwe enye yie enu nti na mo kwa wade a ye ka kiro se nyabotre no ade bi wo ho a wudu tira ko wura mu awie untimi nsa wachi o sa ye enye yie aka wo so waso de anadwo wo ware wo ba no wie no epa mo che oba bi wo ho a woda a utimi so dae ana ba ma bi wo a woda a so dae no wadwo nso na sansem we no empie o hwe munim amane ankrofo hu odem enti usodi anadwo a nyane wo ba no ebe na hi wo boa nyane no fo so nyane no wa pagya kuru abara man jonso akoye ohinti dia wo jonso akoye ohinti dua wo ye ho hwie nye yie
One yana smart. Na same way na adi beja no. Uni bibie no. Be ma bi susu dae. Be ma bi susu dae na saa. Oba no ti wani anyane no. Jonso. Hwe hunu se mo koda no. Wa jonso. Wadi ka jonso. Masa same way wutimi bejina manim nka se we ntimi ja no. Eye homework bi a esa wo ye. Esa wo ye sa homework no. Wanya do kwa akowura mu awie. Wani ti anadwo a nyane no. Obatwitwini mu a oboa nyane no force no. Force no man nyane no. Afe nso o mattress na modaso no. Mattress pad ya no kurani. Rubber ewo ho a enye. Ebise wo daso a upeje mu ese nyamframa. Esa atwemframa wa asa de bewuram. Saa no nti bomoden se Johnson nti pe rubber hye esoro no. Na mistake ba ade enchene ne taso. Sembi eni ho. Mistake ba. Leather ho. Money ma so betima pam leather ahye ho. Na ye kama. Me pam cho ade bi wo ho a wudi tiko wura mu wi ahwe. Emeye samha yi. Meye samha ni me ibinum. Senka kwanya wo ho. Se Kristo se wo wari duru ba bi a. Na se wo pa. Wo betima agya wukuna. Emeye te enka wo behu. Ke bia pra ne se sa date ni duru a. Wagya dada. Omukọ. Ena mema bi so apra ne se sa date ni duru a. 10. Wo mo nso kọ. Na we de yeri etie wura mu awie. Yesa yenye. Enti de America ne se wo de tie wura mu awie ne de. Pe ho experience. Enso hwie bi e beba bia fa ho experience. Ne fayo. Ba bia wo yiri tosin ne kura no manage. Wo anya ne saa wo be ne dai. Try. Esa se ye try se ye be ye saa homework no. De American no enye papa o. Se oba wo be so de unko hwie du nso mu. Na ukun asode anadwo wa maso akɔhwie agu wote ya na ya wo de enye papa o na mo me ka kire emema wo mo yire ne maso odin se ato wo mo awie wo mo managi na mo du nso no a bema no fa ekotugu anadwo da suo mu no oba wakatu ya beba hwe yetimi gya ne ma bi mawurade na wurade de akatu na ba enti bema bia wo yire ya wade a wo tete wo no wo de gya isa akatu na mawurade ono aba bitu ena wo ba bia ukunu eya wade a wo tete wo no ya mawurade ubu nkotodwe bia wurade obai na so oden ana se bembe na so oden asemwe maka na enso wasem ne nti magya de amawo na wurade nko saa akon ne mawo enye wo ko wo ya wadwen se wo be ko saa akon no a me pa ache emwa wo de gya mawurade eti mema bebre wa ha ye gya ye ko amawurade ema bebre wa ha wo magya wo mo ko amawurade na ewurade de akatua ne beba ena famo hu papa so for timi na ebetima sisa se be ma wote ha na wo yiri sugu ne yam eye dangerous nyame tua meka abere no ba na trans eye dangerous wo de jama na akatua ne de ba bia be fira ba nya wasem eye dangerous se be ma wote ha na wo yiri esugu ne yam wunti ni ensakra ena be man so sugu ni yam ni yirinti a ehu eno so ye dangerous ebi se nyankopon akatua no ehu che nipa de hwe bible no wose se wei obi ya bone a ebi a wafum wo hene obi wafum wei betuma be pache wa ma ofum we ya we betuma be pachew na se Kristo no se wo de wasotwe brewo a ho na be pachew bie no oh enti mesrem wo a ubewura ensohwe saa mu no aya wo nsohwe wo de gya saa ntokwa no emawurade ewurade be ko ama se wo ba o se be ma o waka wo ba no si wontie waka be ma no si wontie enti wo kra wutimi wo tra manage ne ma nkakra suahu ena wo ye obema upie ya ade kura yira na tofem suahu ye mu ahyi no ade kura wa na tofem
a man plate here on a fan, a omukunu. Na bema de ese wu pia bontina wo ba ese oyire niji. Ese oyire niji na wo de yam hihie wo a enye na bema bi nso de wo mo yire num de ye wo mo no wo mo nkantira. Kakra bi na wuhu a ya na impas de wa ye ne yire tatwo pa o. Wa de a wo ba hwe. Wa ye ne tatwo. Wa manage no. Wa manage kura kakra bi na wo akɔhu. Na de ekoso wo dan inside de ankasa de enya sem ketwa but be ma na gya asa akon no e de amawurade na awurade de akatua beba na akatua no na obi nim de befira ba eye dangerous ehu ba entimi de afutu ampanifo di ma ye ni ma de nyina eye na emom de yatu nufo a wamfa ena asem na mekan de yatu nufo a sa afutu nyina wamfa me pese ye fa se afutuo no a anuanom nyina de ma ye no na emom de asodi nti wamfa afutuo no a wo wakotomu no wo wakowuramu no ena me nso me tufu se wo wanya kowuramu awie fidie na yiw ba wo kai a wo kodokoro bi tia wo na so kakra ba wi yiwani edie wa mistake gitum na manage na gya asa akon no mawurade awurade nka ye ho amen amen eda osofo ase se okonkludu amai nti yede enadesua no besia akasima du na premo ato nyame yadom a next week yebeba na yasa abetoa so awade ho adesua no edoso bebre nse bebre so na ewom nti egusu sua kono a no menim se awurade be me nyante ase na ye ya yewuram dada no niema enkoyie no ne aye ne yie yeso afi ne yebewuram no na yehunu na mawa esese yetu ansa na yewuram ama asomdwi ayedai aba ede amai nti medadofo no nyina ase se munyina mu support ma dwumadie no kama nyame yadom a da sene yebesa ato aso makram